Yesaya tidunsia. Momfa nyaman frisela mfasre so fam nko Sion baba bepono so nkoma asase no sudifo no. Na Moab mama beye senoma otuchini. Prebu a wayi no Anon asuchare. Tufo buyaten ma wonwinu nya se anajo ewiakete fa wana a wapam won hunta nyi adwanefo mma ma wana a wapam won afri Moab no nso ye wonchen ye won hunta bia osefo anim na opobofo agyan oseye to atwa enhyasofo asa asase no so na obema adwa bi atim adoye so na obi atena so nokremu wo David ntomadan no mu a obu aten na ope atentenene na oyo adetenene ntem yate Moab huhura wa huhuro duduo na hantan ne na ho kire ne nani eden ne na ho asem huhuo no enti Moab betwa Moab ho adwo won nyina betwitwa adwo kai Haresed bobe abatatre ho na mubegu ahoyira ahome na Hesbon mfio ahye Sibma bobe no amana mayuranum abubu ne man kra ekodru yase echini sreso ne man tretre ekotwapo enti mede yase su misu Sibma bobe no mede nisu ogu so Hesbon ne Elieli na oni abatie ne obobe abatie so na okonti atiamu aba na wayi anigia ne ahosepe afri mfupamu na wonte ahrusie dwom ana ntiatiamu bobe nturomu nsachifo nchi nsachi amnamu nsa atietiafo dwom nso matwa so enti mayam die gege Moab ho sesankuyo meyam so hyeheme ka Heres ho na se Moab yi ne ho adi ba besu na obre ne ho wosonson bia ho na ohye ne kronkron bia bebo mpaye a orintumi nya hwe ye ne asem a Erade aka atia Moab dadaada no na afei Erade rekasa se ehemfie miensa etise opani mfie no Moab ani mu onyan besopa one ne nipa dodo no nyina na enkaye no beye kakra bi a wonye den